Abusua, aha yɛ Confidence Ba TV. Naawɔtwe a etwaa mu yi no a ɛyɛ 28 October 2024 ebesi 1st November 2024, Inter-Schools Competition ɛkɔɔ so wɔ Asante Mampong kurodua mu a na yɛkyɛ mu into three circuit. First circuit no yɛ Asante Mampong Central A. Na Asante Mampong Central A no ɛyɛ schools ekopie mu wɔ dwumadie n'ase no ɛyɛ Bɔsofoɔ RC, Nana J Brempong, St Monica's IJ, St Paul's RC, Savino RC, Messiah Baptist SDA, Mamtech JHS, Ɔbea Samoa. Schools wei na ekopie mu wɔ Central A. Na Central A foɔ no, ɔmo siri ɔmo akan no ɛwɔ Mampong Technical College of Education School Park. Ɛna the next circuit no so yɛ Asante Mampong Central B. Na Asante Mampong Central B no so so schools ekopie mu wɔ dwumadie n'ase no yɛ TI Ahomadia, St Monica's Experimental, Mampong Damascus, Krobo MA, Mampong Methodist, Mampong Presby A, Mampong Presby B, Mampong Apostolic, Mensa Sanhene, Emmanuel Presby, Grace Preparatory School. Aha, nti saa schools wei no nso so ɔmo si ɔmo akan no ɛwɔ Mensa Sanhene School Park. Ɛno yɛ Central B. Ɛna Asante Mampong Central C no nso so, schools a ekopie mu wɔ dwumadie n'ase ni Dari Quran, MA Experimental, St Andrews Practice, Mampong Muslim Mission, Chimfaso Anglican, Unity Preparatory School, Bɔfo Yedu Primary, Mampong Methodist, TI Ahomadia JHS. Central C foɔ no nso so esi ɔmo akan no ɛwɔ Amstead M School Park. Ɛhɔ na akansie no so kɔɔ so. Na schools no, football no, schools a ɔmo winning ɛwɔ three circuits no nyinaa na ɛdi so. Mampong Central A football, ɔmo a ɔmo winning yɛ no ɛyɛ IJ. IJ ɛna winning boys football. Mampong Central B football, ɔmo a ɔmo winning yɛ no yɛ Damascus foɔ na ewinning ɛwɔ Central B. Ɛna Mampong Central C no so, school a owinning yɛ no ɛyɛ Dari Quran foɔ na ewinning wɔ Asante Mampong Central C. Abusua, sese yɛn mmɔfra no a wɔwɔ Asante Mampong kurodua mu ha no, wɔn ahunu bɔɔlbɔ paa. Dodoɔ naa no, wɔn akansie no wɔ soro paa a sɛ mpanimfoɔ a wɔwɔ kurom ha no sɛ wɔn tete nkoraa bi daakye biara no so bɛba mfasoɔ paa wɔ kurodua mu ha. Ayɛ Confidence Bɛ TV. Amani ampɔnane, amani ampɔnane, yɛde akobɔ gyina tata, mampo nkontonkyi fra mo, abobonduani tira nyo, kɔtɔkɔ yɛwie bio, pasa. Ɔkono atwa asuo, asuo atwa akwan, ɔpanin no wani. Ɔkono atwa asuo, asuo atwa akwan, ɔpanin no wani. Yɛbɔ ɔkwan no kɔto asuo no, asuo no firi tete o, asuo no firi tete ɔdoma nkoma, mampo nkontonkyi, obu ohia kuma na nane yɛn, mampo nkontonkyi.